na wokasɛm nyinaa no o man yɛte ase sɛ until sɛ aman mu mpanimfo ne leaderfoɔ ne nyinaa no wɔbɛ acknowledge you and wɔbɛ recognize sɛ wɔne the messenger wɔde aba na Ghana entumi enko n'anim sɛ nea yɛhwehwɛ no identity na sɛ wɔn recognize when that way ansa na Ghana kɔ nsɛm ka da aman biara Nyame suma na babam the mama no ɔwɔ wɔ die ɔyɛ hyɛ ehwɛ Israel na ɔyɛ maka what the Yankopɔn so na so akonyina wɔ bai man no yɛ different arapɔ ho to ho Israel ho to ho ne dam biri ya Nyame so apa ba ɔman Ghana no mu ɔwɔ Ghana so wɔyɛ dɛ ɔyɛ hyɛ da wɔ so ho to ho na so wanyɛ nda e ho hwɛ ɔyɛ Oka baby so say Commander Sugar Factory for instance until say wo bɛkɔ wɔbɛgye watuma bɛkɔ akɔyɛ bibi no enyi ɛdan na esi pan say ɛyɛ factory ba akɔpa ɛwɔ na saa de ma akɔ hɔ da ɛna ɔma ahene wanpin mother wɔ da bɛyɛ me yɛ enti pɛ na me bi no waya onkese hwe saase ma ɔrekɔre wɔ mɛn mu nyinaa yɛ sunsum asɛm na enkurɔfo nyim ho hwe ntina abandan sɛ mpo ahemfo mpo na wɔwɔ hɔ a nkyerɛ me dwumadi yɛ ɔkɔda akyerɛ dada ɔsan ho de wɔ Jesus mesabdi amari ntum yɛ Jesus sunsum bɔ ne nyinaa hwe ɔman no mu Yankopɔn ka akyerɛ kɔnhwɛyi Muhammad emission so yɛka ɔde pɛmɛ sunsum bɔ ne nyinaa hwe ɔman no mu nti dam no si dama na Israel so dama nso bra Yesu wodo Yesu din sunsum bɔ ne nyinaa hwe ɔman no mu ni sɛ ɔman na ɔyɛ amena man sɛ sunsum bɔ ne wɔ ma ɔman no yɛ da ahwan wo kutse yimpa o kutsa ɔman o kutse yimpa so a wɔ mu nti dam no si Masa me yanti that aka na esi bia say from August ekopim December yɛnhwɛ ayɛ accident na yɛsisisi from January to August no sɛ wo bɛ yɛ bibi na wo bɛ due no ma yɛnya saa na mesi wo nya da ma na maka na ma so obesi sala bazu ma yɛ bi da ya mransa kokoi na accident sira mo yehu embibi Nigeria pumpo bi ba ya yipa wo no ko ba 60 na papa bi na yɛ bra na mo apam junction ana yɛ na yɛ atamdum satun na na sunsum no besi ma me na no do ɔse emi ɔpa abo na anka emi na me depots na ya mo so kokwa no na me de bia na yimpa na bogya esem hie bogya ma accident esi hɔ na me bogya no bi na ɔkasa awie ya na small board na do me ya ba mpi ba yesi ni car mpa atai ho mpoda ɔya asma na kwampo wɔ aguase ɔkɔ wadodo wɔ ne dan no ho maka na ontum maka nyina radio kana ontum yɛ adwuma no bi ontum ayɛ adwuma no bi nsado no ɔya da abɛyɛ okay before I wobɛka asomdwe program ehu asɛm akyɛ yɛ no ɛdɛn pa na ɛwɔ sɛ Ghana fo yɛ na yɛ ma asomdwe ba wo man yɛ ma bɛyɛ da wobɛgye azi na Yankopɔn na ɔsom sɛ gye de Yankopɔn so so asɛm maka de bɛyɛ adwuma on ne gye azi ne na ka asɛm pa yɛ adwuma kyerɛ ne wɔn na da aka na gye de ngye dam na se dɔrɔ kɔ wɔ mɛn mu nyinaa yɛsunsum asɛm dam bia Yankopɔn na som abe ina ɔsom a wɔpere Yankopɔn aba asomdwe ntotom som second ɔrɔ mɛn mu nyimpa nyinaa wɔgye to na aboɔ ho mo ankasa wonya asomdwe yo kabibi chain wo festival okay Somafo na say we ekonya European crash ewo Boasima ministers na mpefudu hwe won kwan efo kwa na benda bot there sofu bia na prophet bia e won commission fa won commission ko na won tina na won beti mo hwehwe no won jintum na won tuhano na mesma for the masimi a abempefu ake ehwa obabua Ghana men na so bi wo mo asamaka was match what kind of mama ba onia da meda na maka na aban yi da ma dun sho kra on mo no condition ba first aban wala yesunsum yi no ba kan sunsum asma ehuma ba yan da so ka cho so ya no kwa no ya kwa ba de hu ta asam nchen asase asam no so fo no ba kan
so ya na kwan ana ya na kura awo aban yesu nsumi bele na ehu o kira kwan kire bia bele na ehu nti ɔde wo yi fiwo onyin fiwo kura na mo ma so yembro me mo sande papa obaya debi obaya la yimpo obaya la ka kan wasam azo ho nso kan na on kesi hwe bela corona bai na mo Royal TV na himpa oyim no be some there what's a support for parliament a wo bo mpia mo corona na aye na mo kan je mpa na wo bo a wo bo wien answer bo no wo to scale wonya wo npo example wo bo wien week na corona akwaso sati nti iyo nya support enyu kra asma bo mem yo asopo asam kra asma baga na mem onya me support na nkosen wasam nti zapro ho na the message nya ho no keto nsem o na ha no wonyi mo hwe onya support na asam akwampo wa mayimu ensipo na mayimu madam po mayimu asopo mayimu na okeside asem bese de wo nyina wo mayimu na manya wo ye bi ro ye okeside adwumadi na aban enye madam asem bia enye sopo asem bia enye ni nsia na kwampo asem bia namuso ko metaze na nsim je wo maima asem bia sipe na sopo ekosha akosomu bibi okofo ma sopo ko dina wo bombai national cathedral anko ya obo ni nsunu ba ino de hunu ade no ye ho wa asem bia sati enema bi de kwara wo mere mu a mabaka na wo ho wo hwe na asem bia sia wo na asem bia oye ho na wo ye ye wo tuma ogina wo de to asor tuma wo de to wo de ye madam dwuma tuma wo de ya akwam tuma wo de ninsi na tuma wo de to asor ona okusa ma papa no man ne yimpa ne bi kan asam na ono no ogina asofo nyina wo do ono ogina asofo nyina wo do asofo na bo bia wa wo po yim obi kada ada so na ma ade chan so ba kan na asem na ya adwuma nti na dwe ya me nkon yimpa krompo do gana ha enti da mutumi o kan asam sa ne yimpa ne ba kan asam na obi ada ma asem be se ono na yimpa kan asam yo no bia ne tumi na ayere abaye wa ke da me yimpa o ya dai abonsam osizi abosunsun be wiase ni o kire yimpa wa nkasa pa won sapa ya date ye de yimpa ana adu ye pa ye de yimpa na kan asam kire date and I said that's no so na hwere yim o no mo kan asam na sampa mpra de boya no na abonsam be ye de ma adena mo dem na mo sna abosunsun pete wiase ne and the tumi no gina asop no wo do ono no mo ndem ya wo ye na hwere oba ka ka wo gi akra na Somafo woman in oman nhyiamu bia kese Independence Square maso say niam bi tumi na ro he oman panyin ho dote tumi panyin a odi Ghana so tumi na ro oman abon panyin na wo mu ho dote sati ene tuni fi ha asubi bamba awro da bena nyina fi oman mu nsa na oman ade no ho ndi wo tumi a wa he oman ne ho a wo ha yimpa nkokora so wo mu baya adma bosum da woto ka ne mpa nya hwe ne ya no ho asabo aha nti den na ban onye se de baya ye on amete ma ya ho boda mabo man awda maka accident asam oyo ma no asabo ma ya ho boda mabo man nti se mpanyipun ojituma asembia yo aha ma kabibi kaka che fa nhyiamedi botaye esisu ne den aden botaye o si owo hyiam da odika yimpra wo ban obaje wo ho ye be impe bebre WhatsApp osayer tempo no osayer nti impe pi WhatsApp ya na eto obi baba mpo na ya ba 20 years na sa nnedo ya bi WhatsApp a ohunto obi o ha ya won nnen oye shan modika na ye bonapache moto bi o ya ayarsa moto bi o ya obi o hweba moto bi obi a na brabo nkwa yi moto bi obi o pia ahinzi abi moto bi o ya tumi